abusiafo kote mu nyinara ye ne wusia onyankopon se oyodo na osa ye atentrene na ochi mu no ye pese na ohwe adusua toso miensa adusua na tifi asem no ose se obeso onyankopon ani ye hwe ho abasesia bad say for our J na japade cinema ne papa ntim no mfa ne chafa ma no onyankopon na nkasa personal wayodo enye se wodo papa no anyi se o kan ya no de ma no you sure say obe convince no say o ye no enye ni ade se wo ye de so nani a ono so ne do no ye de so so bi bia ni wo so fo bia ni ba na bia ni me beti papa ni se onyankopon anje manehye abusiafo adofo no mo amutie ne mo amohwe nyinara ye de enchi asonko e de bre nyinara sanso na ye nam ye ginkwa pa Yesu Kristo so e de enchia e de mam nyina ya beda mo asenso se de biarada modi mafidie e de to London Ghana memenda kwandefo seba school e na fe chosemu empensem na acha sako apro abeto yembio mu aboafo ha ombeboa na de na atwi mu adisua e de abremu adisua na tifiesem no osese wo beso onyankopon ani mienkotie nyomomra sisia
yɛda nnwomtofo koi ase enyuma omode abrayen enye na imedi mani ebehwe fidie mu hase na mayi wo mom ba beboa na edisadisyon pensem mu ede abram media musonfo Bismarck Mensa ende ye wo adom mesan ewo yenua Foster twum eka ye hu wo hase poni Foster ye mu akwaba great that's it then so ye ton safre what me aba na me call mani mo anti-christian being appearance so na etio anti-christi ye mo akwaba yeah great that's it then so what jipni na oni ye be say na me call mani mo sister Agnes Teten so na etio stage ye mo akwaba great that's it say what me aba na fe yenua peni Samuel Ababion so na che etio no peni same ye mo akwaba that's say munyina motimi aba afi asan akọ apro asan abeto yebion ti say da so tinkomu a na ehuhia say de ayeye ene nkanfo ebema trade ampon kwa me say me kan sa de na me kanfo ama say 3ABN TV 3ABN Ghana TV and Hope TV omo fasa adwuma koi ediko wiase afana nyina obo so omo number ba begu yemfoni na yesrew ba bia wo biara a wo hwe ye no yesrew fasa number no na frɛ obibeje wo so kakra bia no wo de fa tuom na onyankopɔn ebehyiraw na wonso daachiwi akase abra asempa no etre no na wonso omwa eka mu bi so wajita tumwa ene na tese onyankopɔn so ebehyiraw pa ye ma ye nkate ene na afi memma anti-christi emompaye emaye ye nyankopɔn ene ya bankese onyame tumfo onyame batampa yeda wase biem o saudi nyina behia ebiem se ebusua baako yaba se yebe pensem munsemu de yesraw ne se erade betena proiti mayen se wo kan ye ho a yebetimi ate adesuan ase na yenso yetimi ede ya kire wiase nyina se wo kan ye ho a wo muso a etiefo etie nso so ebenya sunsuanso pa ewo mu na ye de atena asase so asomdue so ene ye de atwen wo o maye toso mienu no ti ye da wase ese watie ye yenim se wo beka ye ho mfidie isu nyina ba ye din ahye odin no onyam o Yesu Kristo din mu nti amen amen great say ya tonsa afre onyankopon mu abeka ye ho dia ende na ye beko straight ni ahwe ye addition last week ni ahwe addition covenantal love apam do ye hu se onyankopon odo no covenantal ono ne ye nya apam ti se ye side of apam no se ye diswa ye nya onyankopon benefit anase ne do no mu benefit pa but say ye side of the friends bargain or ye side ye this one not to say ye hre onyankopon ne do a owo edema and ye share to be pleasing to God so we beso onyankopon and yen kaibo asem no ye first is Zephaniah chapter 3 verse 17 Zephaniah chapter 3 verse 17 wa ye crowd no betimi akan amaye na fe yahwe addition no Zephaniah 17 Erade onyankopon o mu no eye edonkunini ogefo ode anije bedi ohun ahrusie ode do beye wo foforo ode nyum bebo si ewo ohun amen amen thanks ye komuno ye behwe sa nsemfo abi wo mu na fe ye hu addition ebetimi asia afrimo addition ni animu nsem no ode ade bi de maya nika kakra se fa no se oba a wusua na ye Father's Day na akofa chede bia sebe of low quality and inferior bi no de abre ne papa se ono nso ade a ode ba beche no na ne papa na de amfre a reject se na wade a ode beche mi misika na wasan de akokoto ade na ade a ode beche mi nya ade bi a mi ntimi nto ade a ode ba beche mi hu mfa so krampo ebe ya mame ade a ode ba beche mi wo ye papa na se wo ye wo basa ufi se ekire odo
enche no obi say so saa na nyankopon ne yendo no etiana so edie na ebetimi aya ma yetimi aso onyankopon ani. These are some of the things adusua no be ma yakomu na afei yehu adusua hodo ebetimi asua edi afrimu yan ni kan share was more valuable than you can imagine. More valuable say sombo chance ne wadwene mpo di besusu. Great. Yan share asembi ewo abasembi ewo Luke chapter 15 verse 11 to 32 ewa abasama yenim paayi enti yebeka mu asem na afei yakasa the prodigal son oba de sefo a oje na japade se na munim no se wo twosoma betumi akan ni nyina from 15 Luke 15 11 to 32 ni nyina ewo ho oba de sefo a oje na japade se ne papa nchimu no mfa ne chafa ma no na okoye na okodi ni nyina ma ne sign na afei wi asempo na sabe emwa ena anu omu edidi ne sa abranti isa sign ba fie ema ne papa je no awa tu mpo ne nua mpo ana otifie mpo ebufu ye se na de na unua ono agi bibia akose no ba na wo se topono ede ama no em so sa abasemwe Kristo ni bia enim sa abasemwe adusua ben ena epese ebetimi asua free sa abasemi mu. Okay. What that's it. Our adusua nyame ede mai ene se ehwe adusua ne tate na ani said we ni so Sunday dia no ade mai na yeah I say more valuable than you can imagine. We said you can about them no yɛhwɛ sɛ nipa dodo sɛ ɛna yɛne yɛnuanom kra etifie ana sɛ busua mu kra no na ye papa no fanse o ma ye will ni ya che ade am obi anya ne de na bia at the end of the day no obi di ne de akobo akohwibra na wo sa ba ho se bra me yenche wo de na odima wo ye nipa first word ebebe wo ni se you ahanso what would you be na me de o sa abepe de be na nti betima go further say ani bre na ewo wafa nanso abasem no odi ejina me ate ase pefe say said ye nipa susu no enye sa na nyame susu in a way say papa no ejina ho ma nyankopon say ni abofra ne ji ni niema de call ye nyina kobo kohwibra ese ni nyina kira wo ba back home no nanka baabi ebeka se na nida so nyina asa nanso nam se nyankopon nipa adwen nye nyame adwen no enti no onu akirikiri no ho akra na abasem no ekire mi hu se papa ne hu se ne ba ne ba wodi mika ekoye na awa tu ekire se nyame ani so no onyi obia totwene nyame edoye nyina opon abraba aye komu aye di ensa ekire bi nim so na wo wasimasi wodi ensa wanum a unyanum da no ebekwa kowie wo se yo wodi adwaman mo awaba o unya no osori ya wo koba tese enipa be kan ye be kan nyina nenso onyankopon die enam se ne do no se the first lesson no e ma yeti asese onyankopon na nkasa personal no wayodo enye se wowodo bet woyodo enti se die sitie bia no se die obade sefo no konantinante yanke ye nipa ni so a ebeka se wase wajapade akome mma bio no nyame de woye no awa tu enti no nie nipa esusu no enye saa na onyankopon esusu na besa lesson na tosi mi no ka se onyankopon do bia fa ho ni nipa boni a woye enti enu nti na ama sa basemwe ye me de baye na odo bia so ompe boni so fi se onim dia boni ebetimi aye nipa hwene apofra ye ne ekowie no ba ne ya me de wa basam nim se onya ehunu e ma na dwen ba ne ho so e ma oba back enti mini amasua ne se emfa ho ne nia boni di mi akodu ana se wa wutie mi odwen se wo de se na oye de bonye ni de nyame on show kura na nyame ntisa
odo nipa ba ompe bone nti se ye nu ye ho a na ye beka na ye jaya odi be chance se ne oba de self no na ja na ampam no akohia no edi anije hia no kwan no onya hwehwe se me no nsi e be yes ayo o he de we mana abrante no eje ne japade fi ni papa na who say it was a violence act. Because I can say, catching a person on Pana Japan man. Who say, yeah, at a gunpoint or whatever. Because none papa and she that class of a Japanese. And the ma or dono emuyedu. Yeah. So, and Nutino or never panning ya any well on decided class, but from a Japanese mammy. Me the men come baby. Yes, inti no papa no anyi so kan ya no de man no be sure say obe convince no say o do ye no enye ni ade but okoso ye ai oje no oje wi na okoba anka obejo you see enema unyame do no emuyedu okoya inti yen so no esese obi tie na so kakra bi a because ye hwe Onyankopon ye hwe Yesu Kristo example inti obi tie na so kakra bi a ma yen pan she mu ase asawa ye bibia e chen e bro yen akasakasa so baby o se ye hwe na se de yen ekuti obi na so a e be pese on pan chen no sa no bi ye bibi so a eso en fan chen no abasem yiso ma ye hu se aya se ne abrabo no ko e bia na ya ma yen embu ye hu abomfia so me de me ba na no nko me ba nra nko me ba me na matene mo for a long time onyame do no onhwe emu nchiche mu sa ti ye de ko e Christopher ya brabom ni asetene mo a ye nhwe nipa ba ye nhwe rade se edo se nwuno no se onyankopon do no o se one de o che se emfa ho se wo ba nra ana wadi 100 years se wo ye de so nani a ono so ne don ye den son subi enti se wo bi be refer wo so obi refer wo no menyankopon ono no refer wo a eboa na ye insurance so te ma basem yi mu edupa mu do great abusiafo na ye hwere the prodigal son oba de say for the ameme fi kwaje na japade ko se no she poto okaye osaba fi ne papa je no but ye do no office sa na che ye do no de ma ye papa na onso aye papa ba me hu ni se odo ankasa ye time a obi afom no that is where you show do wo hwe Yesu Kristo krompo Nyankopon ye time a ye fom ye no e no be kire ba ye nso sa time no na e ma yetrim ye den because time na nipa na fom no sa time no na onso pese o kire hard yes satam no so na wasa wo kire do no ana meboa because wo hwe oba akora we die na wayi ya this is the point anka wasa ne ma ne papa na ye na ha so wagide ko wo kono mituofo and I say wa ba men make sure say abobo ano wo krampo unsa but that is the very moment yanso de onipa na fom that is the very moment ye be kire ne say ye ha that is say e completely opposite entina abusiafo ye hye adusua na ase no o se se ne ye te odo ase no yenko awie na yadwene asesa afi se ne ye te odo ase saa odo no nyese bia bronya ma beto ade ama na onso atode abreme ene nda bi tamwa meni wagi achinyama kasa tia wo no anka eni kwansa nsem bi wo ha me ka maka tia saa tan Nyankopon se kire me do which is very hard enya bismarck say oga antina dusia na ha no wanfa ni nua na o fie no amamu no but what papa no mu because there's a question on that ye beba ono nso ne dua no so ni nua no ni takra me dey count say we say man no papa no so to speak obe akwa no beje ni ne dia palen we say why ignore no okoso adwene ho say ntimi be ni condition ti say so be bani anasa we be den so okoso adwene ho enuti no senye ti bia sena ka say obi e boni a na e ma yitrim wedin senye ti bia no se Yesu Nyankopon yesi wo Yesu uko hwan uko sorry ben no ese say e show odo na e ma yitrim ye mbre na e dwen nipa na
o tia na so no onipa na waye boni na fese onye bi da no se anka ye wo a anka sen na situation be na wo so why then na de che no. Excellent. Now, yenhwe ninuano so ninuano de no bufu pa. Ninuano de in fact, yenhwe ninuano onya right. Se ne ninuano bufu say ninuano waje na dapa de wakose no aba wo sa afa ho asa to party. E de amana ye krampo aye ne wote no sa party no wonye bi maye. Onu ninuano mfom so ne say. Ani ye nipa fam because nipa fam de sana na senkaye ada na kohwini na wani jini hu na me ye odoba me ne obeka bia me ye nti expect say ye papa wish you na ye se ye papa na ne oye boni ni de ye mboni ntontwene kra banya me wose ebra ye das ye de bon ye fo no na obewuji ye nti ye do ne opposite nyame de nti nyame hu ye mobo nti na we ni so me das ye nya age we ni so aba ama aye lesson na odi nyame agina faako na ye papa no na odi ni nua no so agina faako ama ye hu nipasu ye mre ye wo ye mu na ye be try se ye be bom pai bebre ne nyame ayi sa mre ye no eni esu no afri ye mu na ankoye ani bre minkoa na minya mepe unua ni kura egia na ye wo ya ni ade no opese saa sunu yemfri yemu na yempeke ni papa no ejina ho ma nyankopon no. Amen. Nyina yempaibo se nyina betimi anya saa akoma no saa odo akoma no se ne obi ye yemfom so a nipa no krampo nim se ade ama ye bra yi de ode be ye me de na so afa ne ku eno krampo be ma nipa na nya adwen sa kyeramo dan se obe ne he na kofa so. Now yento aso na afi yenhwe yen ediso say rejoicing with gladness. Rejoicing with gladness. We say we dear and Nigeria Rusi. Yenhwe Zephaniah nka abosam na aye kan ye. Yenhwe se ne sa nka abosam no e ma ye beti sa abebusami ase yi. Zephaniah na sa kan 3:17 no. Yenhwe se ne oka no ho na yenhwe se ne eboa ye ma ye te sa abasami ase yi. Erade wo Nyankopon wo mu. Ye edonkuni ojefo ode enijie bedi wo ho ahrusie ode do ebeye wo foforo ode enyum bebose wo ho amen Sena sa yituosem ye boa ma yete sa abasem yase so here better from Sunday there no the gasan enijie na paninya ya so Nyankopon ewo mu donkuni energy so enti obi bia Yesu Kristo wo mu no o hwehwe energy all the time from woni bia ato ana so npa bia wa yo so enu ti no se papa no bra ne ba no koye no o wonya tinkama no se onkupra se onkoye boni bi nkoto no na o hwe no se obeba bido wayira na shi kwan was Nyankopon or the choice ama obi antini to choose whatever he likes or the koye nyame ja but one panic and obaye no ani ja onyaye no echi nya na boy na ne ba na penina wo fie no so nse Yesu bu kan say se mu han na ni dwan ba ko ayira na onyai 100 no 99 so 99 no enko hwe ba ko no sa pepe ne si ne wo fie no esusu se ojele so ye so enti papa no any word o no so we de me no de tifie bibia ya odia okay wajiko wo so de ho na de memi wo no so me no na de edi enti no we need problem that's right ne ojiko no so what I say enti e kire yen say yenya efo se ye training for so to speak na obi etia e na so no a che se onipa na otia na so e obonefo but yenya e wo ne pa yinim nyansa yinim Yesu se e bibia no ase se ye kire bibima onipa ko na awafom ye no na ono so esu bibi bibi esan se onipa na ne ba na obaye no onu no pa na osu bibi se you never do that again. Apepe penalty. Yeah. Into bitia national the chena
osuja eguna pampam onipa no osua nyansa na boa no e ma no behwehwe tumi ko a wa o de che no yo me da se pa efisofo echenu yimu aduonu nu ekopem aduonu woche no emma ye yi odobi ade kire se yenso okwan a yenso emfa so na yenso display this level of love no yenko Ephesians chapter 5 25 to 28 ase okununum wonno moyirenum se de Christian so do asafuno na wode ne homa no se ode ensio adware beti ne ho wo asem no mu aye no kronkron na wode asafuno asi ho animonyam mu nkekanye ana pomponia ana yenum biara ne ho na yimom aye kronkron a edam nso ini ho saara nso na ese okununum se odo won yire num se won ara enipadua de odo ono ara na yire no do ne ho amen hwɛ sɛ ne efisofo train yitosmo odi amaye kwan ben so na efa so train sɛ ne yemfa so no Sierra okununum sɛ the Bible de okununum si ho sɛ asafuniti saa na omu ye abusuaniti enti sɛ yema no bre ye ho ase te sɛ ye bre ho ase amanyame a ye bre ho ase ma ye kunuma te sɛ ye bre ho ase amanyame na ema asundue nsoso eba efie na baabi asundue wo nsoso onyame so ye den owo ho enti nyame hwehwe sɛ ne ye pese asafunum ya asundue no ezise ye mfie nsoso ye asundue to de toto asafuno ho sɛ ne ye hwɛ a nipa bebre ma bebre aye mentally ill che say omo ewo ohaw enti saa haw no edidim de ba omo esum every say nipadua no asesa e de yare e de ohaw so wo yare a wontimi kra mompaye wo yare a wontimi ensum ensoro kra se wo kosum anyame ana se wo kɔ adwuma mpo no wo konya bi na de bi abe danyame ase enti erade de asafunu enti ye futu a onyame de ma asafunu nyina se ekununum eno won yerenum yentena asundue mu se de Kristo nso ye de oye ode eye enti ye de toto oba de sefo ehu a okoye no obae enti yenkununum so enji yen se ne ye tie bia ye mre yem ye dim ye bibia mu no omo enso ye mu esa na yentena asundue mu fa sum awrade yo me da say antikrisi se ne wa cheche mu sa de ama bisafo yegusuara ye hwe okwan ye befa so a ye beso onyankopon and the first instance no ye hu se oba de sefo no okoye no onu no ho onya nu hu no wanko ba bia osan ko ne papa nchen ne papa ye den eje no enti regardless of bia pompon so a oboni akwa koduru se unu ho na wo san eba onyankopon che a obeso nani obeje wo se ne zafani e kanoni ani je na one obeto arisi enyom ye to aso ne ahwo se pleasing God also onyame ani no ye pese ye hwe bibi wo Isaiah chapter 43 verse 4 Isaiah 43 verse 4 na ba consumbi Psalm 149 verse 4 na if Proverbs so 15:8 and 9 ye hwe Isaiah de no first Isaiah 43 verse 4 se wosombo meniso wanim abanyam na mena mado wonti mede nipa bema asi o anamu na mede amai bi asi o kra anamu amen ye hwe Psalm 149 verse 4 se na rade ani so ne man ode nkwaje hihye ahobrasefo amen then we should Proverbs chapter 15 verse 8 and 9 so 15:8 and 9 o say abonefo afode ye erade achiwade na tefo mpaebo ye nani sudie obonefo kwan ye erade achiwade na trene chidifo na odono
Amen. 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 Great. Eti yen show e dey na san yitu osem ye kire yen fa onyankopon na ni ku eku ne ma. That's in your Bismarck. See, if I can cast some name and send you. So, we have Isaiah, Diana, and my etia, say, face. So, we are near a stone Yankoponia, Yaminsu, any ekun. Yeah. I'm ready, Isaiah, a example. Now, Oba Proverbs, no, sir, or my etia says, Yankopon HD, Bonnie, into one pet, Bonnie, or Nina Nini, Bonnie, and Shia. Instead, ye high any assume anciano. Nti no bia anfanse nani kumboni hu bia no Nyankopon empe na affordable enyade a eso Nyankopon ani nti ni se wodi be compare ni Isaiah odi ene edi ma ye ne a tese ni Isaiah eye ya eso Nyankopon ani no nti wo ma ne so na onanu no saa na Nyankopon ka o hwehwe se ye nipa no so ye bebre ye ho ase amanyame na yetie sutie amano na afie no yamfa yafa ankwankodi bonifo no afa ni aye adwen se ye wi bet edru aforebody a ne kukuru ade kakra kase aba be se nyame nipa ni monyam nyame ni monyam ebi se nyame de ni aye ye nyina no wadi nkai ahu bet se ye se de Isaiah edima ye ne se de Isaiah bre no ho ase ne Nyankopon ni bibia oye bia ne so Nyankopon ani o se basa na you exchange that with the life. That's right. E basa na ni anka wo senka ye de ekọ owu mu no Nyankopon be ma na aye enkwa amaye ntini se ye pe enkwa si ye pe se ye so Nyankopon ani a ye nsuro boni ni enchiri boni na ya anko ni a ensase ye ko na emum no Nyankopon ye timi aso Nyankopon ani. Amen. Me da se sabe se ne wa chimo afi yen to aso na afi yen hwe Livingstones or can I say what she no cry Livingstones What just boy chassis Oboa enkwa wo mu nkwa wo mu dia na tese o chassis ntina chese se nkwa wo mu na tese o chassis ti boa chassis ana se boa enkwa ewo mu yen hwe Romans chapter 8 verse 1 na fi Romans chapter 5 verse 8 yen hwe yitu asem yi menu asama e ka kye yen wo ha Romans chapter 8:1 Romans 5:8 yen hwe san yitu asem ene afi afobo biara ni ho ma won awobo Kristo Yesu mu pacho mi de ko sise one okay yeah one ene afi afobo biara ni ho ma won awobo Kristo mu amen then 5:8 no can 5 in man Osina Onyankopon yi ne do a odaye no kire efri se ye da so ye ne bonyefo no Kristo wu ma yen. Amen. Enti ye hwe sa kinkan se mienu yo ye gira pen e wo Onyankopon anim etisen. Si tie akinkan se no emienu a we na adinka mienu so therefore there is no condemnation for those who are in Christ. That's right. Ye say Yesu Kristo no na e ba be buaten ono ana e ba be faye akosoro na obia o ba be buaten na o be faye akosoro no ne se wo na fa ne se wa qualify a unsro hwe bio enti wuni se ye di bibia e be bua ofo bio enti ne wo dia ne se ubedi ahusie da but in case wa anya ne so Onyankopon ani dia any condemnation no e wo ho e tweo enu ntina verse 8 ni so me etia ayini as Romans 5 verse 8 ni so can it also say but God demonstrate his own love toward us in that while we were yet sinners Christ died for us yeah on pesi nyina e be ko afodie mu ntino wa ma Yesu ababeru adi said ye be through Jesus Christ ye be out of the condemnation. Yes. Intini wa clear path no amaye, but it's up to us say ye be accept and say ye be reject. It is ye rejected ya any yantia say condemnation no ebeba amaye fubu no ebeba amaye. But see kai say ye that's ye the bonye for cry no Christ be eji ye
na yɛnhyɛ bɔne ase bio di a ɛne yɛde yɛn ho bata na akwanya sɛ akwan biara so no yɛbɛnya bindie ɛwɔ n'anim. ne na ne ameka ne sɛ yɛnka yɛ nipa deɛ nka bibia ni hɔ betumi aboa me yɛtumi ayɛ ne ɛsɛ Onyankopɔn ne ɛna me Yesu Kristo so nkuto enti obi bia ni hɔ sɔfo bia ni hɔ malam bia ni hɔ bia ni betumi apa ne sɛ Onyankopɔn agye sɛ Yesu Kristo nko enti obi wa bibi obi ka nyame foforo bia kyerɛwa enkwagye na nam Yesu so no ugidi amfa nko baabia efi sɛ Yesu nkuto ɛna sɛ yɛgye ne dia na ne tenene no ayɛ wa ma se gidie ni mo bintimi so nyame nti yɛgye ne di sɛ ɛnamono so nkuto ne betimi do Awurade nkyɛn a ɛne na ɔde ne tenene no ebe kata yes ne tenene atade ne bɛhyɛ bi sɛ yanka sɛ hu die yɛntumi nya papa bia so bia ntimi hu nyame anim na ɔntena se basi nam Yesu Kristo so a Yesu Kristo bɛkata me mani me bɔni na wɔde ne ho akyerɛ Yesu amame sɛnea ɛbɛyɛ abeso ne obeso any channel obiani great ono na wayɛ boɔ a nkwawo so ono na wayɛ Chelsea boy rejected him, that's right, but say ono na bɛyɛ cornerstone nam ne so a bitima ko agya ne nkyɛn san sɛ yɛmu deɛ nipa bia ni mu nti yɛhwɛ ne so a na yɛ pono no ono na gyina hɔ ama yɛn yɛhwɛ ne so a benya so bɛyɛ boɔ a then we are say apoye so be nyankwa dachi amen yo me da say brilliant me da say yenhwe ne di awiye na fe yemfan sorry yen addition say a worthy goal butaya efata great yen to aso na fe yenhwe sa butaya efata yi ewo Mark chapter 9. Mark chapter 9 verse 17. Mark 9:17 no. Copy 29 no. Yenhwe asema ewo hɔ no. See. Na nkrofoko no baako bua se kyekyrefo medim baba ma o mum honhom mebrɛw. Na babia ɛso ni mu no. Emano sensen na no twa ahuru na ɔtwere ne se na wɔfon na meka mekyerɛ osuafo sɛ ontu no na wantumi na obua wɔn sɛ enne ma muni gidie montena mo nkyɛn kodu daben mento me boase ema mo enkodu daben momfa mo nomreme na ode no bre no na ohunu no ntemwa na honhom no ma ne ho sensen na ofiase na obufa so na nani twa huru na obisa na jase enahia ni a ye no na oka se efi ne mofrase na etaka no etu ogyam ene nsuo mu se ebeku no na se ubetumi aye ho bibia huye mobo na boaye na Yesu se no se wosi se ubetumi a enoma nyina betumi aye ho ama nya ogidi na ntemo a bofra no agya ka se megidi boame gi a menyini no na Yesu hunu se nkrofo no de Amerika eba no otiatia honfi no se umum honhom ne sutifo mehyew se frinimu ensam enko nimu bio na etiemu na etwetwe no pin no if frinimu na oye se ofuo ma nipa pi ka se wawu na Yesu so nsa ema ne so na osore na oduru fie no na suafo no bisa no won chense adenti na yendie yentumi entu no na osi won se sadie yi die na deban untumi emfa bibia entu no je empaibo ne ebodadie amen amen
adesua be ne betumi asua free sa basemi mo na yemfa so de adesua na so said the bra kankan my kama no yehu se esuafo no na Yesu won nchen no na yehu se obetimi aye bibia enti bra eja ne bayare na wo sensen no ntimi nyere no de ne bae no omo try say se ono so wogidie se ombetimi etu abofra ne yare na nso so anye yi na uwe kra omo abam ebuye esuafo na abam buye na Yesu ehuye no frɛ no obisa asese eja ne gidi a ebet abofra no ho bɛyɛ ne din na ono so kan se ampa me gidi everisese de Hebrew kan no se gidi ni ma untimi nso ani enti ese de oba Nyankopɔn nkyɛn se ogidi so ti e de toto yen ya Kristofo na Kristofo wa bebre sa na yetie ye sorry siesie ho kwa sorry ebo Yesu din ye ginidi ba ye ni Yesu bebre kyerɛ se ye ni sesi ana ya paaba na nso bra agya ne gidi ye no ampa Yesu suso etu abofra no honhom bɔne a na ete no so no enti om bisai na eda ne ye ntimi anye enti se yen so ye twɛn bibi na emam se ye de bibi to awrade anim na yenya ya se yenya ye bisa ye ho enye awrade no no waye mre na se yenya ye bisa ye ho ne ye hwɛ ye ho ne ye kenkan ye ho ne ye hunu se edie na aka ye enti ye mpa eboy kura no ana de ye hwehwe no ye bibi ye nsanka na irade last one on me the pause we die ji say mpaibo enimu adedie yes enti esese ye nsoso na Kristofo yi no ye ma ye mpaibo eni emu adedie no so ye den eye akotene wo ye mu na etimi amade ye hwehwe eni ye mpaibo ne bibia ye nyamsom na etimi ayeden akope ahye nyame enu nyam Onza bismark na djuma nya Yesu Kristo ya ne se mobro hu ni ntam gina djuma na oya maye wosro oye bia sometimes bet me ka say chukra me ye de boye fo se na me kwa me ni gidi enti e be ye ni na o se na disone maye hu se ope gidi kakre bi kitwe bi kakre bi stepping stone bi keke na wadi agye yen kwa enti yenyi ni se ampa Yesu Kristo wa ba be wu agye yen na o wa jene ne ma o di mayen se ye kan ye boni nko ade o di be che se yenya gidi se otimi de boni che e se yenya gidi se wa kase okosiesie bebia mayen no beba ampa se na be ya bra boni ye de be tutu akwan mu na wa boa ye ye fam de ye ntumi ye hwe ba se ye de ho ma na yenya gidi o se wo gidi te se snap ya bank be ka che me percent tutu ti Mr. Rade se omwa ye na yenya gidi fapem ni ngina so na omwa ye nkaka kopem se be wie peye bebia okosiesie na ba be fa na akwatena wo soro etu ntwada Amen. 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 Bioso Yesu anase nyame amoyen se aka honfin emehayen aka eme basa aka ye bra ane nyama bi enhayen na yadwen emfiri ne so enye sa na oboyen na o ka se enyagidia so enuti no Yesu odo no dia doyen opese enya fa hodie from everything how most dia tagle nyina fio na two nyetia omontimi antu homone no okase mwadadie ni mpaibo okasore enkyere se wo Yesu mo bitima bibia ese ofihwe Yesu mpaibo no kyese se ofihwe Yesu kinkan Bible no na uma wani brese nya tumi a Yesu etimi de ye esenkyere no oso benya bi na bo ho ban na sa ho fi ni nyema na abuka fa yimu no etimi eye fi mu because Yesu no na ebi ni mu anu ti no timi tu ti enso nya sa ho mo na yeso ebetimi
aye ni ma sefata yo Miss Maroka bibi o desire of ages me na ya me the power say city e pa na fra komam enti say de homa nyame na de bia ya komam na ni Nyankopon de e kope na oboye enti ya kwanya say ye de ho be ma say de homa no na ye city e ma na boni ne ba ye tan enti say ye say until boni ba ye tan ye nya Christopher ma ba ye Christopher na say boni ye dadia na ye hwe ye say boni timi ye tanfo timi ye tan na ye betimi aso Nyankopon. All right, me that's finally. Yeah, I have lesson kakra bia me learning we have say me mu say won say that time no nanka Yesu ni ho a ntinka omobere enka nyomo a omotwa ho ahia nyina nim say nsankyerene a Yesu timi ye ne nasuafo ni nyina no oni ho no ntini nyina ayekwa. They didn't learn any lesson from Christ, and I say Intino once our titan say a worthy goal. Inti dia yedi Yesu echi no. Ye bota ye ne say. Ese ye ba ho ama wa ye hunamu niema na ama ye keke. Anasi ye need ano so say ye pe bota ye bi ho adru. Inti ye de hunam nyina ama no. Na say ankoba sa de a nya odu ani ato no so no. Woni ho a onsu ni ho. Eto say obi ne kana say mo say obi free mu a sorry to say but also obi free mu a obi a wo sun won nchen bia e woni ntia wo sun e bia na school fees no twia ana ne woda wo bia de watwa school fees e bia wo todwane ma odi ana ne woda ho bia de watodwane ma enti no wo go ni say wo ba Yesu wo say obeye wo hunamu niema nkwa na ma da bi ma obota nyina nsisu say wo hwehwe daachi ahini no nese ni ado ani ato ne so no o maami ana o papa wo ana se wonua bia wo ntimi nyu nkwa no Yesu Kristo de wo de wani to no so a ono na betimi aye wa bisa de nyina ama na bisa so say Christopher say yetimi ho say yesombo efise Yesu Kristo bewu mai moja esombo enka yansombo anka on fa ne doba kro ne mame die inte say ye hu sa de ne fa ye hu tu nyame so ye say we have been saved from sin not in sin to say ye gidi say moja de she bia to ye dia say yetimi mai ho kwa no otie ye hu fi bage Joe, Madam I say my idea say mama mo ho kwan na chedi ampon Nyankopon ede mo aya adwuma abusia 4 months so ye beda wase say wa fidie eda so eda hase ai no aye say adusua to so miensa say ye beso Onyankopon ani na ye de abro no dasende ye de to so enan no so ebe bremo katuani na mema anti-christian sanhira so emaye Onyamitumfo ye da wase ye de ye ho hye wonsa ampa wabetena proyeti amayen wama adesuan emuma ba mu ni mu nchirichirimu akọ ese ne Awurade ye nimse openo ne ye bompa yesrew ne se ye de ye ni tumi ni ho anwoden ne ye kan ne se Awurade boayen na de ye suan ye mfa moye bra etiefo nyina nso ye mpa ebone ya distrede ne se ma obia obetie sanchirechire no onhunu se Awurade wo ye nchen na wo ye nyame a wo de bone free na wo ye nyame a wo do ye na wo ye nyame a wo hwehwe se ye bedi wasem so na yetimi ye de yasem so to wanimu a yetimi aba wo nchen wo do no emu ni hwehwe bia Awurade ma yenya botaye Kristofo enya hunamu niema nko na emom se yempre se yekumam ene yadwemu ni ye benya gidie fapem e de asiw so ma wasemi nko wiase afa na nyina na Awurade wo manyina ntie ne yemfa mo ye bra ye da wase papa pa e wa kwama a wo de amayen wo Yesu din mu ne yebisa se nye nhyirama ene ne de nyina adom ne nti amen amen